Afisem so ne mesan wa kwa ba me da se ogusu ehwa Adom TV bedwam na yeni apomde ho nkomo na apomde ho nkomo aye ba bedie no wei eye nro ya mpanimfo animdefo wo mo akeka duamna dua hahan dua hini ahohora chinchin asone so dia ye nro stronko a wonya bi to no be ma oni padua no yade bi abemu no ase betumi etu metan wo mudi nkomo eye Givers Herbal Center Omra akofa Givers nru duro bi abehun bi atwo ho Givers bia no na kyese yo mo ne na panyina me twetwe nkomo no eye Kofi Kakari Pepra onna ne wo begina mu na ye di Givers ho enkomo Kofi mache Josu eburu ho ayefe onso ho ayefe sa no pe ma wo she Ghana we say ya na me hu say that's right when ye bi promote in Ghana ye da sepa so ye di Givers ho na de an de kura wi my dear we are friend Givers GC capsules. Capsules. Say that here. Givers GC capsules. That's right. Hey, na nipa na so yenta for won say anyway almost kase no say no abi na da na omo mienu kobom. Okay. Nti me be chechim say da be ya adofo bete ase. No mo ho duro no dwuma ayedie. Ohima me da se bebre ma me nchi adofo hwe Adom TV na no pay. De tie ne say dodo a omo nim opani a ono na o share Givers Herbal Center achi no. Service Givers the product be babonten omo esonson say enwo ne kra. The reason being say sebe oyi on say obi a okwan ofa so nya na duro. Obi o ha o say ne na bia wewuo ne be so na dae. Obi so na ma na abrewa bi hia no ka chen say me na apaduro no de ma no. Obi a na kwan ofa so nya na duro. But Dr. Solomon Kwabia on a Dr. Penia or that Givers Herbal Center anono. Onu ye obi a sebe wako school suapon university akwako sua bibi fa en haban ho. Enti o ti ya haban bia woni ma haban we medicinal values a ewom. E na wasua hunu se combinations so de haban we ni haban we kabomu a yade we en esa. Enti so de oni India ni a wo haban nuro ejina ogina brane. Enti ono na duro bia o de beba bia enti na scientific e kan yedin no ho. Na chese ayade afa abefo kwan so e na o de duro no babonten. Na ye de duro bi te say Givers P capsules and Givers Co capsules baya bema bia sebe wanum bi pen me giri se me ka say ote akonwa so kra wa sorry. That's right because I'm a member I am member. Na yenya course be bra na nipa be bra complain say omo enam yade ahodo. Obi be frɛ won no se sebe me bema no matena no. Ensansa agu ho hema it will surprise you say obi to be trying the picture no asend abro. Obre wanum nuro yamana antibiotics ahodo. But when you say antibiotics, no, all no be brain no, and how brew kidney no, because the at this one, no. It is no a fro, my ya manumura enko. Or baby be fro or sebe or seme bar no, and sansa go home, me tea, I crow, my ya enko. Na the other had drain say, Dodo na so be fro no be busa no, na ya man a drew beer onum. A man will be cry to the stand say, a man near my sebe or the shana say. In so gunu waya enko. Bema bi befre o se sebe madwo so wie no ne nsu fitaa bi a sticky abete me bema na no manum nuro maye bia enko ma wo pane de me bia enko eno da Dr. Solomon Kwabi tena se no se da bi sebe nimdia me nso makwakosuan no so bi kokosua mechanic adwuma o ye ka ho adwuma me nso de mesua eye kwan e fa so de enhaba ma anase oba de ne masaya de it is an ete de a medo so ko minim die num na mahwe kwan metimi afa so abo asafo no eno na odosu kopie no ode adure friend Givers GC capsules and Givers GC mixture aba adure registered with the Food and Drugs Authority for our general well-being. It is all you be a wutie me na ensunsan so ahodo ambobo so no sebe ensansan bi agu be ma no ho odwonso a ne nsu fitaa bi firi be ma no mu eba minua ba na nsan on se nsu fitaa bi afrase egu sebe ya na pampan kakra wo sebe nya sa na apɛ no wanu maduro wa wopane enkoi wunti ne mete ha de to so bi wo bi ho a sebe oye bema odwonso a obre ansa na Johnson naba bibi nsikwa de abeya kwanside de ama wo ne se wakwa bi onipadua no ma friend prostrate na prostrate na ya de pawo na se fra se ehuna na emia droben na ye Johnson fam no nti afi wo tenkasa Johnson de wo beto be kono Johnson a Johnson no mba na chese yese wo twe ade firi soro na mba na bibi ne krem yesa na moka no nti na chese bibi na ya kwanside ama Johnson no a nti ama enti member prostrate na emia droben no nti eno no de obeye ne se obekọ akoto Givers GC capsules and the Givers GC mixture o ha hodo ambobo so no
na se o start se o fa ubeja moja namre na wafrɛ wo de frɛ nneɛma bi ho a yɛbɛkyerɛkyerɛ yɛntimi nkyerɛ ni nyinaa wa fidie so it bra yɛkyerɛkyerɛ wo na wɔtwe ho firi saa nneɛma no ho no wobɛnom give us GC capsules and give us GC mixture no bɛwie no wobɛhu sɛ wade wo ho afiri ɔhaw a wabɔ kato nuro anom a sunsuanso papa bia ɛwɔ mu no yɛde give us GC capsules ne give us GC mixture aba ama wa yɛfa bom na ano nam pa na ɔhema wɔ aduyɛ mu no anaasɛ adufra adwuma mu no yɛwɔ biribi a ɛfrɛ no clinical analysis yɛka clinical analysis na abra wanya nuro na yɛ combination ne biribi awie no afei yɛsɔhwɛ ɛfa stages ahodoɔ mu enti yɛyɛ deɛ no wabra yɛde kɔ food and drugs authority kɔ register wie no na yɛduru stage baako a ɛfrɛ no sɛ yɛtry ahwɛ anaa yɛsɔ aduro no ahwɛ enti nipa bebree bɛ sɛ 15 ne yɛgada a wɔm though ɛyɛ nipa bebree na frɛ bɛ yɛgada 15 sɛ yɛde yɛ sampling ne yɛahwɛ sɛdeɛ ɛbɛsi ayɛ ɔn sɛ science is all about data yes eti nipa 15 na ɛfrɛ wɔn no na ebi yɛ mmaa dodoɔ na yɛ mmaa a sɛbe nsuo bi egu wɔn na ɔbaa bi nsuo gu no no sɛbe ɛma ne baa no mu ebie na nokure nie mmarima no bi nso frɛ yɛn ano wɔn nso nsansan meka sɛ obi twa ne deɛ photo send brɛ me ɛna deɛ ɛtɔ so bi mmarima na wɔn nso wɔn dwo nso a ne nsu fitaa bɛtɛ wɔn bɛrima no bɛrima bi frɛ ɔsɛ ɔno ne deɛ ne bɛrima no fɔn ana ɛfɔn eti ama change colour ɛyɛ tuntum na kyerɛ sɛ watena infection ho akyɛ ɛdidi ne mu akyɛ saafo ni gada maako 15 and yet give us GC capsules and give us GC mixture no be ma free of charge na minyaya anka memo ready adanse a apia free mu aba no bi dodo no omu nyina da obi ade ekọ de na ne de ensansan bo nso no afro aka kyerɛ sɛ mahu sensansan na ekọ but eye tuntum na kyerɛ ehye no ni nyina ekọ ekyerɛ how powerful give us GC capsules and give us GC mixture no eye enti yesrɛ mo se wutie me na how hodo ambobɔ so no bi wanu nuru a enkwa ma waba mumu sɛbe mpani se emodemo ebu musu aba so bo modena ma won sanka give us GC capsules and give us GC mixture ebetu ase I'll show you na yentro challenge bi se wonya sa hawa hodo ambobo so no bi na akoto give us GC capsules and give us GC mixture enom na ankwa ba bia akoto aduro no fatoa no ene box no ko kwajusika challenge yentro no onom na ankwa fa kona kwajusika se yeni ahode ayem pemtele ye gye aduro ni di ene yeni madanse ye pifiri mu ba eti ne aturo da challenge se wonom na ankwa bottle no man tontwene fakọ okọ akọjusika no kwa ye de bema ne ye de bema no ya mfa ma wa me de number betu dwa na se ye number o screen so frɛ yɛn ne yɛhwɛ kwan be fa so e be di kodwuma me da as bebre ohima on sa semba akọ mfa nipa nante uti wi nso na we de akiri we give us herbal mixture ohima on say Soko United Nations say 195 countries. Now, WHO and as a World Health Organization, I say 87 countries within the UN, and our cost wa ubetiminya malaria ni bintem. Ghana ka ho. Mr. Ghana ka ho. De tini enam efina den tontomba na Ghana so unim se wa haka kramen ko kan kese. Eti de tia ne se entontom no ye entontomba na efe no female anopheles mosquito no. Na ono no kawa na wo pumu awa bi agu mogya no from plasmodium parasites na emo no multiply e wo mogya no it won sa face something bi afrase dead nsunsanso bi dead ne nsunsanso a wo hu bi ne se wo so wonu ato untimi ni di eni nipa bi a untimi ni di a wa hoden kofam to won sa why weak de toso bi ewu no wo sa na wa frase e bo wa nkakra betima dry cough ne betima wet cough afa be duru brebi no wo sa sabe mpraduasa wo ya dwuma kakra bi a na wa bre anyumre duru bia na awo ate agu so kyerɛ wo sɛ onya malaria it is a banasa na hu sansusanso no a aduru a me introduce de ama wo give us herbal mixture won say aduru ntontom da ho enti na kyerɛ sɛ artist impression na kyerɛ wo sɛ yade a ntontom de ba na give us herbal mixture no etu ase de ma wo ma me nka ne sɛ wo pɛ yenura pharmacy shop herbal shop and drug store and licensed chemical shop bia be ram no ade a onsa be kan bi ade pa ne ton no enti shop bia be bo ram bia no ade give us products no onsa e be kan bi na eno achi no ohima obi wo ha a wo hwe o amanone o se we di aduro de minya bia nka mepe mesre wa ye won hyehyɛ ofre number me de ye de agu screen so na ade a ye be post wo de abra 3 working days onsa be kan obi wo no ma bia wo ani hu haunti bobo number no na wonfa na so nte me pa cho ye number sa bit me afre en wo so no 0543 222 470 bisi so bio 0543
222 470. And your Vodafone line also is 0501 55 6828. 0501 55 6828. Na yesre mo a enkomo a me ne wadi no se me bono tofa yi mu atepo ya ye the give us GC capsules and give us GC mixture ba ye fabom a fighting infection first class and ye give us a pa mixture so ba atidi ya de malaria etu ase e ma ye hotoye oba de insha se utie yen me da sepa na se abusua opanyini kofi kakari pepra and am na cheche nkomo no and wakasa e ma give us a scientific herbal center omundo power de abedwa so no e ho de bubo eno de ama wo no anoche wa base twen no me basia